Empenifo se afutuo Nsakyera Nnipa na mom agesen sohwe nanso ekame se enne Nnipa de saa afutuo na empenifo kan ho asem titire ne abibifo ekame se saa ensohwe ne antoyempa mayamfa yeni ehuna ne nsesa na eya na edempa de nti na meka asem etisei yenyina yinim se enche bia na apiate gas explosion kese bi si wo ma etutu akwan ne nipa ekum omo ene japade afoforo eseye ye na nya asem keto akra ya tete gas explosion ne explosions ahodo a ekọ so wo Ghana ha utimi se efa akra bebre na ekọ won krachi na chese asefem ema me no kase de bebre no kra prepra besi ne omadidam ewo mu nipadiem video ya wo hwe eye video bi a asefem ankasa papa eye tanka bi na amse onam kwan so o branch no wantumi anya control ni ye na ohwe ase na tanka ya wo hwe eye fuel tanka na e branch ye ntumi anya control na etofo wo se edom di akira unim de omukọ akoye nkofo kuta gallon ni ade omukọ akọ sofu na esofom awurade nyankopon bibini enti kosi da bempa na bibifo sebi mprediasa yedi ade bi be ya asua de amaye ho yahunu ni mpre bebre wei eja kakra bi so mu pe edi awudie kese pa na beba omo be hu nyina wa hwe ya yenye nipa ba akokra enti sebi mprediasa enti wei enko nipa trim nipa mfa nya asua de esisie no enti mi nya asua hunu bi mma nipa na nanso so ohwe ase ne dom esi pu ede kokuma se Kaase yawo enche bia awiya ana tanka yi ahwewa ma edom ekwakopefu wani bia so edi abafie nipa envalue ne life enkwa ekuta nipa no nipa mpe na emom se obekwa akoya ade na di wuo ana prakesi abre no eno ena nipa pe mehunu yanka eni adro bon se na afe yati oyene kakraka ewa kire nyankopon ne yesre ne se yentehwe de na ensuso no se ne yesi hu nsem ne de asefem mesre se ekwa bi wo ho a yensakyera ya adwene ne manye nipa ema nipa entenete wonsa hwe yeso se sabia bibifo de yenim nyansa kese ewa yitirim na emom yemu nipa binom na ehunu kwan befa so ede omunyansa ya adwuma ama enkofo so atima ba o maba so yenhwe video we na yemra sisia. And this is the situation. It appears we never learned from anything. A tanker has toppled over, a diesel tanker, and people are rushing in with buckets, with all sort of containers they can get to fetch. Mesra wa se unsaka video bia da wa share the can subscribe me a notification bell no so umi aso na ti say video bia to ma obenya bi ahwe ba bia wo hwe Poku 1 TV share ma afoforo so enya bi enhwe Poku 1 TV